Ongam kwesimiri kwata simi nyobi akwesi anochwe kufuo se unya tanu no ho awawaye na ono odi na bakra no kokra mu ede ne tirim ebewe wate pen me ba no mabusa so wate be no obi aka kire open so onti ya me be kire okro no bodma sa kire obibiri mu ase ede aka won ka mamre kwanso enye ne sa ebegu ahodo bibiri egu ahodo be nsia yewo ebetrodu ye na abu wi bia nka ho hwe yewo hintabe yewo besin yewo anwensembe yewo asem to kasa to mamu kasa to me zuwa ene yewo adwini ho be na enebe ya menu besua mu ade ye eba ibuhyam wano na eyede na abo nwam ede nkra epu obi akoma no chiwa watutukuru so nya tanu no ho awawaye nananum eba omunwini ye nyina na efani pam nanso ompeso mbu obi adin na ye ha obi sanse se okobu obi din prako a anwe bewi akire na nabusu afo otwe abo so na wonzo bu ebe ne de mabo a se abo koku bowa na nti se nipa dia na wonkan obi a so onye koku ni nyina ne se onwam epe otanu na badi pa na tanu dua no so bna no se wo wa na de yedudu a ekunkuro eti se obi wu a ya na nananum de tanu bra no frandu eno ama ne se be ya ne yamkuro ni beguo na anochi wa ye ne tikurum hayi ekuro tu no eti ne fre na anochi wa kufuo ekuro da no enti ne fre ne kufuo osolide bia no akwa wa otanu no bra no abaye dudu mia ne kuro eno onwam so aduani a wodi ni ntamnu aban eti mpanifo hu se omuhwe din anochwa abewa tamnu dua yi hu ama onwam enya aduani ni eti ombu bende hye onwam ano se opu obi ama na akoka kira anochwa otutu akuro no tinefra na anochwa akufo se onya tanu no ho awawaye na ono onwam odi na bampo no kokram edane tirim kokram so yekuro onwam se unimu no a watena ba bia onwam ti a entinye se onwam tu na wa su a ebu na chenchina zuwa osu a nene no anyi die nti se obi a ekura to ohunim saa na wote atien kpan enti mpanifo hu se ono odi otanu aba no kura ekuro dam tirim na wa wode ne bra no emia ukuro enye bibia o omunu nse anhwe ana anochwa a oyekufuo no wa wadua no amawu tina mpanifo de beneto se onwam kesemreku ata se onye obi akosi anochwa a watutu akuru so onya tanu no awawaye na ono odi na bakura kokram da ne tirim